Abusiafo mi mo bibiara akwaba ediba attention TV so I emre ato say aduana de share akosua say wa ampa for bracketo me de attention trending issues dwumade no eba abesomo abusiafo arehosema yensa aka ene say papa bi a wanya mfinhia aduasanson 37 years ye friend Augustine waye galamsey otu galamsey akwa dada ne wo fa se akra ketewa bi akwa kokuno atwitwa ni nufu ene ne ketwema say aninti ode kɔ akwa Sika Duro ene say abrantie Augustine yi eye obi a otu galamsey na so obetu galamsey ni dia enya ade a onya hwe efrim me chese onya sika bi anya den emfrim wey mani ko hu malam bi ama malam ni say onfa ni wafa ase ba akopɛ no embrant odada abofra no ekoku abofra no sene ebeya obekoso aye garamse no nanzu so benye sika efrim ade ahwe na abusua fo mo me yenko ne yenko hwe video no de esi yenyina ne say abrantie a ye fɛ no Augustine ohwe nyame o hata hwe anim na ono a ne wafa ase oje ni nkwa efiri ni sam no ene bi yi ana wasa ekropon district court ase say yemfa abrantie no goto aban kukum busu na otimienu ansa na omo sa fa ne mrako na fe ne sam na wakeka na enzi so what all the evidences that they have omo fa ne go aban kukum na otimienu na omo sa fa ne mrako na eba ne sen na wokum sandi manu no so aye ne den o tire bu se oni de ni wi ase oba aye no galamse ibi ana oye na mom opesikantantem edisikantantem ana na ko wiye se okohu malam bia o ka tire ne se oh malam mi mom de sikandie minya bi aka galamse ri wa mi ye hu a ara kontem e de amame se ne ba menya sikantantem so ana o so ene sa de a this o fa se ba ko pe a wo no ana wo de ne ba na che se me de na ye sa aduro no e de amawo no we na kwate ono an ofase no oye no se sa de tie dia oh me ofase bua me ngwa ngwaku na mbango ji Sika Duro na ntumi ahwa busua ni nyina na busua no enko nanim e wa brabom na ofase di nachi na ngom ni mistake wa ya de se de nipa ne tire ne se ukwa make sure say we di nimpa na ba maso eye anya wo na akoku no e na ode na ba ana onu ye mistake no onu akotwa ne ti no ana otutu pass na ni ba so wo hwehwe no ana je ne sa ma eye se obuko ko ne se oh ade na de ba ne de ene ye de ye enye ye eti sa kosie no ni ba na wu aduro ndu anye ye dabi o ka se nko mfa ne mra fresh ana on na fresh go some ne pen fresh en wa kwatwitwa so no ankasa ye adwuma no nto de parts na ekọ ozo no what say o tire ne say oh me petire no okay me perceive the private part wo ne engine room no also aka private party bibio private party it's say comment section da so hwehwe say engine room pass na say no engine room open engine room data open engine room na ka ho ana sabi oni poku esisi no ene o try oh abranche ne yade o hwe nyame ani mo ti sikan no wodi si ni ten ba ko ana ne tiri to baby do ye no de ko ye na o se ande na mfa ya so de ne ba na me ya me hwe na me tutu de me pa no na ti se de me ka te o na no de ye endi sa wa no de abade a ana na de na se endi sa fa ne ko na ko sie no na de e busafo ne yembo de se data onu abranche ne se di ne se sanim ani ne nam FM station to FM station and now to say the this year na yira chese oyefo a oye wo no no anodi chinchin that no you ani ne nam sa anodi ne nam FM station to FM station we na osanzo di share oya na kunta o ma ja wale kakra ne sister ne na kunta ne ja wale okay enti otini ba bi no nso tini ba bi na we na cheza ba na yira sa no ana o de share na kunta ne se makundei aye wow ana wo de akula ne de asie esanse wanyam vie nzu a aban mera mu no batumi abetiwa de enti ana wa se da de force abetam no adina kosie ba bi
no say me otumi ya amasandu police for ebe che sa akonta no omo chi ni wie ye no na akonta de say ne me hwe nyame o hata ho anim na mabɔ odua na mom saa sɛm wɔ ya bi asi mantam oda obi ku ɔno a ne yere ɛwɔ mantam hɔ ama nananom yɛ amammerɛ bi ama nimba no adwane ya saa ba ɔno abɛhye ne ho ɛwɔ kuro nim afi pɛpɛpɛ ni ɛti saa sɛm na asi da no wɔgye bi sɛ wɔde nsa egu fam na ɔde kosua mmienu asa ka ho a automatically nimba de bɛba abɛdi ho adanseɛ sɛ mmea na meyɛ saa deɛ na wotwe mmienu ni o a wɔn kyerɛ bɛrima no the way wɔbɔ taa mi na edi ɛyɛ yɛwɔ dɛ enyimire ɛna bɛrima no wɔde mmirika so mɛko mmea nam kunu no bɛrima no yɛ saa deɛ no wie yɛ no ɛna ɔno ara bɛkeka saa nsɛm no sɛ mmea nam kunu ɛna wɔn yɛ sɛ saa nɛteɛ deɛ committee chairman ɛne assemblyman ne mpanyinfoɔ hɔ ɛde ne firi kuro no so aa ne akuropɔn police station sandan ɔmbɛbɔ amaneɛ sɛ haa na wɔn na akuu ne deɛ ɛna waa wɔn ne aban ɛbɛbɔ nhyɛ ɛwɔ ha ɛna ɛyɛ saa na wɔn sɛ ɔne saa deɛ friday no yɛn nkɔnkɔ hɛ na yɛn nkɔhu ɛnoɔma no a ɔde hyɛ baabi ɔde kuntusie ne deɛ ɛkeka ho nhyehyɛ yɛn. nti ɛna ɛwɔ wura mu hɔ no. abusuafoɔ wei ni awerɛhosɛm a yɛn nsa aka ɛwɔ ɛyɛ wasa kuropɔn ɛwɔ western region ayi kyɛ sɛ aban anasɛ court sɛ abrante nkɔtwere mu na wɔtwe mmienu na ɔmo mfa nyɛ nsɛm no mu nhwehwɛ mu na sɛ ɔmo de ne bɛkɔ court a ɔmo de no akɔ court abusuafoɔ aha ɛna brɛbɛma kwan ama yɛde attention trending issue dwumadie no ɛba na wie yɛ mmea mede bɛso mu na edi a mede so ane Ejana this year akosia sewa ampa for bracket na me share say your social media handles na I obe like na commenting na share na afoforo so enhu niema pa attention for edi woma o my Ghana makramu